yɛma mo nyinaa kɔ aba na president deɛ oduru yɛn ntam ha a ɔnyɛ hohoɔ yɛka ne sɛ waba fie sɛ ha no firi mɛka kwae ho asɛm kakraa bi president sɛ wone wodom ɛbaeɛ a kwan yɛdi kan pɛ sɛ mohu hia a mohia yɛkwa no wei yɛdi kan ɛjoine Sunyani ya Bono regional capital in Ghana to Bonduku ya capital of a regional Cote d'Ivoire. And internationally yawo Atuna post ya yedija efaho yawo Kwamse Krom customs poster yedi drafa ho ansana sampan so aba enti edwedie mu no enyema bebree atwi efri Abidjan edi twom fosunane ko Kumase nkran ne baabia enti kwan no enya kwan a ehuru hia ema Ghana ban yeye no to wa ntamu ba nyinaa constituencies and nine wɔhano akuafo ne dodo yɛka kasho paa yɛdɔ bi sampa drobo ɛne nkura aka nyinaa yɛdɔ kasho yie nti yɛte hɛi mbaeɛ maaka ne ntikurita bɛyɛ nnum a alodu firi drobo twam ɛne sɛ yɛn sɔre na articulata bɛyɛ du ne akyire atwam na yɛka politics nso a constituencies nine ne wɔ kwane so yɛwɔ electoral areas dodoɔ paa ɛwɔ kwane so yeah, eba abatoɔ 1 man 1 voter yeto papa me susu nka last election NDC kwan so yɛ maho 3 constituency baako pɛ na ɛnyɛ NDC MP enti kwan wei sɛ yɛka sɛ yɛka ho asɛm a ɛwɔ paa na mede bɛso ha kwani ɛwɔ abakɔsɛm bi kakra a mede mefiri me nkɔla ase ma hu ne sɛ yɛko kwani so kootaa mprɛnsa na yɛasa ne tutu yɛ a yɛte mfoturo mi nti wei deɛ akonta wobaeɛ a nkotosrɛ na yɛde ɔto w'anim sɛ wei a wɔde sɔsɔ fɔm a yɛahu rambo mpanimfoɔ ɛne bɛmfidie gu so yi deɛ yɛnyɛ nkɔ wie weyɛ gyanagyanagyam yɛnyɛ no sara biara na kwade nsa ne ntutu na amanfoɔ nsa bɛpakyɛw sɛ ɛne yɛbɛtutu maɛ na yɛnam mfuturo no so yɛsoro wei deɛ woka weyɔ nti yɛnim sɛ wobɛyɛ president wone wapamfo mo bɛyɛ a yɛne ne tintin biara yɛdan mo na montwamani ɛhwɛ yɛ na monsɔ yɛ mu yie kakra na yɛahyɛ ba no sɛ yɛmfa ma wo akɔ aba ɛni yɛda se